Suma, your suma free me hodo. Antenna hodo. Nyama whatever. Sire antenna. Asem na da ho no. Eye ball aso ja e na da ho say so no fen no fen. E po akonfo ya bɔ no. Ye mpese ye betoa antenna wɔ ne studio ho. So say enti nipa na so ye Sumankwahene no ne tena ho di asem no. Abro Otumfuo ni tani pa ne beba. Omanfo free ye mra. Omanfo free ye mra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananom ahemfo, nananom ahema, nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfo mpo. Se woba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko eyie de eya agefro kente papa bi ediko dwabo ase ope ahenema ope frugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu eguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni ye medidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso for enti said the medical akano black power ena menene ebebo sankomo enti yenko entam na so na yenko bisanse so wo ben Sumankwahene die wanya nente eye no kure se antena mo abane na so um se ye papa na ye video di abade se na nsam no etie ewo honomo na ya nya nente se konfo wo mo asante mantem hanom a wo no hye Sumankwahene ase no wonom so ahyase pese omupusu womo ekanya womo omu ba bonten no omu bekire na antena asebie kusebie kro to se no kra dia okono ko che Sumankwahene kra okọ no ho ema enne no kra ko da dia obetena se a na wo kan se wo Sumankwahene ba ko pe ene wo asante mantem hanom eti yenko ne yenko bisanse ehyiamu bi sa ekoso na sansem no kra no se na etie ewo honom minim se wate amate se yese akonfo nyina makoshia say asante mantem say ni Ghana minim makoshia mo toato adwene ehu kwan papa mo befa so a oman mo be na oyoni bia ema minim bibisa ho Tobo akonfo akoshia ai kurobe so kuroma ya kumase ya Santa region he ya ana mate sasam ya enye no kure akonfo akoshia se yekwai yese mo pe kwan papa mbefa so a ebi kotwanwan nyina ye so mo twampo dadampo a se de be ya there be o asumdie beba Tobo Asante region sana mate ya konfo no fukuo woda no ni Sumankwahene metima fresh Sumankwahene wafidie so ne yabusa ne se anyambia no bibisa wate ana ofon no be wa we de me pese life mon frɛ na yenhwɛ se papa betimi afa menti se akonfo bi ekohia baabi abre Sumankwahene ennim ho hwe okay because Otumfuo Sumankwahene je phone no na afei Sumankwahene ono ne yewura ye ni Sumankwahene foforo bia wa Asante region ena akonfo fokuo no Sumankwahene da no ne mo ye won krofo bi mo tete tikuo a wo mo adeda da no tise wukuo ko ya de a enka Asante region akonfo okay e woni ba bi wo ho a ya na emkoyi hwehwe number no na frɛ na mayenhwe na yenhwe se akonfo no bi da ba se omo ehia no na omo ye meeting bi a omo beboa oman no mu ana bibi sa ho ye no kra okay menti okay ena se be me nkoma nkatwade okay enti no menti ye okay menti ye aya na de ama o microphone no enti oguso a wo frɛ okay papa Yes sir. Papa na pacho ho ye de Yame ado. We de me de wadu Nyansapo live fache me se maamo wa mane akonfo ahia wo se abaya ye betui ye wo amamere bi a ye be ya wo timu a ema basabasa bia nsi ana Edikai. O mind se ne ina to.
abosom nsuo ahodo abo ne ho nyina oma no yi die ye bi no na anam se di badua na ehwama abato no ebato ene badua na bato ti no basa de abosom mpe nsuo mpe ho ne mpe sa enti se de woni mo no papa bi abafa so ai woni to ye se ye pese asumdwe ba ye be basa sa ye de se bi ko na di fade ene obi asam sa na ti ma fo na ka to bi obi akoko motine na dwene ene o de ko to abado na mo ba bo de o se fiti me ne mo nyina ne aboso sa na tie papa me da se pa enti se ewo mu se yehia se ehia bambo no de enti mesere wo se wakonfo nyina no ehye wase fi se woni Otumfuo Sumankwahene ba ko pe minim baabia biem ane baafo okugya wa su asabre minim Sumankwahene bia yewura abono asantema mu ha biem aha apart from sa wona danse di tuwa ko e ko jama na sa na tie a me de ba boko me ka akura ko sai ye enti ye ni Sumankwahene foforo bia wa asase we so enti ne me no ka se wi a me de number no ane wo photo ebeto so se Sumankwahene bi ko hye ba bi se wono ni Sumankwahene a yenim ho hwe a akonfo eni ni obi ka sa ye ntimi ntena se ema obi mfa ye wura ni mu nye fom because Otumfuo Sumankwahene ba ko pe Sumankwahene ni akonfo Otumfuo na wo konfo sa pia papa edase Otumfuo na wo akonfo obe kom bosu biada isu biada santehene dia na ya santehene dia sa we konfo santehene na konfo lo ni yemum ye ni Sumankwahene konfo ho Debi me na wan na se ye wo Sumankwahene konfo dia nka ni black power mo ba fia Mati papa Wow. We dey e kan say kakum ya jina kwaku anum we dey sabi akroto we ye sa asem na ya no mo ka no yenyi mfirim kakum ya jina kwaku anum no me papa onye kwaku dabi na de tie ne se se ka se kakum ya jina kwaku anum a aya na de onim no ye tie firi na no sa me de minim ni se Otumfuo Sumankwahene ehene baafo okugya wa su asabre ye ni Sumankwahene foforo bia dabi ena ye ni Sumankwahene konfo ye wo Otumfuo konfo sa ne mum Sumankwahene na da akonfo no foku na no meti wa mintimi nsa Sumankwahene ko ye wura nim da enye yi ti se ono no mfrɛ se akonfo nyina wa santemantam hanmo momra obi ese ye beye say di abo aman na ele bia obi na ti bia bi na individual wo ye na okay e di abo wo man no abusua kakra bi ubetimi aye e di abo wo man no obi ensia no ne mum se obeka se asante wa asante jenya je se wono mum na frefre so na frɛ okay na de wom ni se ono kwa ntimi fa ne pemfre konfo bia okay e na Otumfuo so ntimi fa ne pemfre konfo bia wo fon so ne mum so Otumfuo hia konfo a obefre Sumankwahene se no de sin na so Sumankwahene okay mi hia ma konfo it's a channel of communication o mo bre me okay na Sumankwahene afa fon wa frefre mu because numbers ni nyina wo ho obi adi hye okura wo so nyina hye so na wa frefre wura so hia mu de wo ye bia ba obi no den sa meba ofie e frɛ wa wo sɛ wo ba ye frɛ wa ana ya ntimi amfrɛ mpo na ti ya sɔre kɔ tie be sra konfo no bi na omo bɔ mo nsamra ne Otumfuo kom Sumankwahene konfo no to atwa okay na mesra antina fa kwanya Sumasra antina wodi dwumadie bi adie Sumankwahene ye ne nyehu sa ne kurasem aduru ho ye ne nyehu kura ti me fa kwanya so no mamante na awo ne se ne nsem na wote ho na fidie no so a wakosu Sumankwahene wo ena Sumankwahene si na Sumankwahene adane dua Sumankwahene na ne dua onfa obi anko Sumankwahene wo enko da ni onfa obi anko Sumankwahene wo ene wota ane no de no kwasem nie mate ma anya hwekra mate be se mienu a ye be ko Sumankwahene antina fi se opa on frame wo na fidie no so me meba me ben Sumankwahene pa ensi da antina amfa obi amfi ensi da pa enko Sumankwahene no se ye kodane dua ye koye hwehwemu bia me hu se we no enye no kre
me se enye no kore na nse sofu bi ase wan ani ase wo so wafa ne ba ase wan enye no kore obeka se won mo koy Sumankwahene na fede na koda no kura me sere antena asem na da ho no eye ball aso ja e na da ho se so no fe epo akonfo ya bɔ no ye mpese ye betoa antena wɔ ne studio ho na ya twe antena de na fa Ghana asase we so o mekire Sumankwahene fie na o mekire Sumankwahene kuro na ya na wo soma wɔ no ho na o mfa Sumankwahene number ma ye mpe number na wo frɛ no nye Sumankwahene number nipa na okɔ no ho no nye Sumankwahene eti okuja wo asu se antena ama ne ho emma ne ho onfrɛ no onfa obi ama ne fie emma ne fie ho onfa obi ama ne fie ho asemi die abomi pu na say na ekode a na sese antena ansem a wo ka no social media no wonti onhwehwem o ana obi na Debbie antena caliber any radio station ho no menyini se obi betimi say obi ben antena to ho di nkrofo asem e wo lawyers e wo policefo a ye soma ma ye kofa nkrofo de ba e wo judges sa antena nhwe ya akonfo ye be so ne nsa de na ko ne judges na nkasa mra be kire Sumankwahene o hwa ye ntra o ma o asemi de adura ni bre mani abre o on se me nkasa se bi da me mfa me nsa mienu nkasa se da hwa enema e koso wa santima mu no awreho pa se papa panyini de na tifia duri me se me ni photo ntina maka se me ni photo nyina beto so because kasa ya Sumankwahene ho Sumankwahene wo da ben Sumankwahene wo da ben no ko papa no ho da ben no papa no kura kasa afon so na unyine se bia ummom so na unhu no kuro na ewo ne bia se me na me twa tora papa bia na ko wampa me na me twa tora me gina Sumankwahene na mu se ye wo konfo bi wa santima me ne fere konfo truda o hye nkom se akwasi kokko ebe bedi o man Ghana so na sata mo hye nkom na mama ye che oni atwa oti asema ye kɔ no ye koduru na Sumankwahene kura kwantena ho da mo ntwa meti wa santima mu ha o mo fa meti nto so ntwa e wa santima mu ha wa fra papa nya confirmation ni de akɔ ne na so wo fie mi wo video a kire se wono ankasa ba bonte se Sumankwahene antena mpa ne ho da number ko nya ono a papa ndo de fie duri almost 60 years afa no betwa tro antena ne hwe nana wato de na fie duri antena na atɔ ne ka wati mama no antena na si ne fie ama nana adi antena akɔ ne ho papa no be gina bonte so onko ne ho asam no mi ankasa makɔ ne fie ayaketeka but me pese wo be frɛ nana ama me mi ana mi amini ni nkomo e wo sa asem wi mi ami misa no because ensem bia e koso wa santima mu no ye be sere hwɛ antena de wati fie duru no wonye akwala ya sa frɛ nana me na wonim de so ta se wonim de etis ade bi wo ho na wo ya papa masa frɛ obi mfa kyɛ me antena wakɔ no hoda na no ba na ekɔ so no eye wo because me dimitri to so say me de wo ye kɔ antena afie ye kɔ na say ye wo na wo na odi nkɔma ye ntwa meti wa santimam nana wona na abusua pani owusu aduomi na magifui me no edi nkɔmɔ pen na nana bata say Sao Ramon. Oh, nana Miss Bendijo. Menu wa shia pen na won kai ni mu nti bonza eda menu beba say ana say menu black beba onu hu mi abo say abrant exam ni shia pen. Na enu na nkomo aye die na aba betum. Na wada roma because me maame ana say me nua panyin no we ye adwuma radio so no. Wata abo udin say bi ansem na no kra de me kai a encheye sofu bia na yese wafa akwada bi wo so womfa no ba ko nso yese wafa ne ba wo so womfa no ne ade o so wo mo de ne ba wo ho ema ekowi achafe de no kura beda adi enti antena mfa wo bia ma wanimu da antena de minimum se mi anga sa minimum de metise ko kura metifie radio so le matise se ese antena ebo udin na so emunu aba de bia din na and the wobo na ya metise se wo se ye ma aso se na obeta ko Sumankwahene do anu de mi hunu bi what onu amu ma wona so da na obofo bia nso man se antena na asoma no da o se obi di
free antenna okra de obofo ba e physical encourage na me de asem no nipa ho jwa na ye nti no me de me hwe ho ane se de ato no pampa obefa so obeja yidi ene hiame nti ba ka no se asem no eburu be so man fa ka tante ma ho wo me fa ko bo so conference be so be ko yitwem na de fa ta wono wonye na se de me titende so fu dia se me tese masia ana yebusi so akokora metaso na de na emi aro no me tese so fu bi akofifi akola bi ai asia lolu ko bona tese yebusi ye abodo na se dia se so fu bi na yase antena ama so be se emre ho na konfobi wase no kure no so se no kure de kaja we de me ti abata wona mempe asa se me ho a no obi abase e hwes man kwa ifi no obi so jaje se anya ho abese me nko ni nyina so se be me wo abotere se be wi ase agide ni panti na ti ya ti wi ase nti se black power ka dia ko so ni asese kwa akonfo perifo nyina ro aya dwese ye committee ne e be twasa adirimu amobi ho se suma yo suma film hodo antena hodo nye mo de ba enti ka mi bebi sa akora se ene na nana wada ma na mo be na wutu because wo mo tie afidie die obi akonfo ho me akonfo perifo mo sabe mi original council ai and more district councils okay na mi mo body betia okay no mbese wo mo ka se etu ho na mo ka se ba asam no ekono ani mo da ho na me pese me ya di obi sabesi from okay na so ni papa do ya se boni ade na me so ba ni metia na wodi me di kwesi obi se na next man kwan se bra mo da se bebre me so okay na wo fo perifo ba ni me hu ba bia so ade so me fa okay nana wada ma ye wi a mefre na ye di nkomo ne hu da ye nsa be kan wo fi mate wura wene me da so ba asantementi santema hodo ti bo ko ma mo da bia mate nana me da se me da se abujafo afedie de wo kwa aten de wo ba aten de ogina won da bi e kan won aten trodo no e wo no se black power etwa atora ye papa na ankasa e na waba wabetu nanum tuo no se saa ne ekoso no won de nanim de e na ye bi obi foforo na ne ho de e ma medui black power Minia me pese ye ja di si he ya mate ye nto aso bi ye nya mfansi ye ya enye se bia mi Nyansantwo ni nti na ade oh dabi because ye hunu wa ka no kure no papa no so aka no kure ade ba ko a minia e wo wiase ne se empanyimfo se de ani die se no ye mfama no sa me se me fum na me hu ba asem o social media me pa chew sa ba antena nkrofo wale egu usiesie ebi sisim nkrofo usiesie etino se wo besiesie a na akonfo nyina Sumankwahene na obegu nanim ase amana koduru ye wura nim ensi frise wote asantemam nansem fensen odike ebetena mu studio ho koka asem ho ba asem mutumu ba ye wura nim ebeka ho asem enti se wo som obi wo Sumankwahene ana so obi kura de number bia ba se we ye Sumankwahene ade na untu bofo enko nanim nko hu se ampase Sumankwahene na nya Sumankwahene na ati da se abra no afa akura se okwajensa enu so ebia na ebia ne se yemfa bia nka asem me ka asem se ebia nkrofo a wono omo ye adwuma ne ena ebia obi aka yakosu Sumankwahene ho ebia wankasa no wunim sa obe follow back etinye kumase ya na wote follow up no wahu se efa na mo station wo enye Otumfuo betakalike sie fie ho na eben ho from ho to Ashton kwa be na wa a wuntimi mpon adwuma na nye da bia na ba adwuma wuntimi nkonkon ne papa ne nkotena se 101 papa na ye video na ba bonten ya sam na tin aka fa ho okay video na ba bonten still a ma me nka anka hwe fa ho so say enti nipa na so ye Sumankwahene one ne tin ho di asem no abro Otumfuo ni tani pa na beba so afa ma konfo ye mfa nche ne da obi se behu asem ise de ba twin da ko Otumfuo anim ye ma na begu papa ne hu fi ha black power medasi me das mi ni abotre abusia nkofo nsem a wo ka nyina no wunnim de asem no tie kora na wo ka wunnim de asem tie na wo ka
so de ano before bi asem no be tutu na basa ne sere abrante sa na de be ya yesu Sumankwahene ensi da hwe obi ade ye na de abusiafo enti ne agent na nam social media so na yewura Sumankwahene bafo okuja wuasu asabre ankasa ebeye hu audio any video kire se enya no kreda se obi aba nanim anasante na aba nanim no eno nkomo na opanyin nankasa ato nanum tuo a wakire mu ame hu no na yema ne nso a yebesa apedane ne papa nankasa atena se na afenu emu nchemu ago bia no yede aba ewo honom medini abusuapani owusu aduomi emamu nyina mo ene hwa wagye ahene sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya